Nhyira yɛ abaamuwa bi a wɔto ndwom koraa, me koraa menim no physical, wɔto ndwom, waba m'asɔrdan mu da, wɔto ndwom paa te sɛ ngosra taa akyire. Koo Nhyira yɛ obi a ɔto ndwom a Nyame honhom siane, na seesei ano yɛntumi nhu sɛ ahonhom foforɔ de wɔn ho abɛka ho nti a, we don't know. Abaayewa bi a yɛfrɛ no Betty sɛ ɔne Koo Nhyira anya encounter, na kyerɛ sɛ wɔn kekaeɛ wɔ TikTok, ae, comment comment yi ara na kyerɛ sɛ Koo Nhyira faa so de huu abaayewa Betty yi pɛɛ no wɔ Wasa. Na kyerɛ sɛ Koo Nhyira kɔbɔ show no a, wɔfrɛ abaayewa yi bɛhyira bɛhyia no. Na da koro abaayewa yi se wɔn hyɛɛ hotel, ae, sɛnea na wohwɛ sɛnea ɔno a wafa ne ho kɔe no a, nhyira antumi anhyɛ ne ho so ma wɔdedaeɛ. Na before ansa wɔbɛte ase ne no ayɛ biribi no, Koo Nhyira keka nsɛm bi ne sika bi a ɔde bɛmema no ansa biribiara akɔ so. Wɔn wie yi, ɛhwɛ wɔn nan ntam, Koo Nhyira yii ne n'aham ne ne sisi mu sradeɛ nyinaa wieeɛ na ɔyii ten Ghana cedi a ɛya. Ɛya sɛ ɔbaa ne bɛrima bɛhyia na kyerɛ sɛ ko wo wopa kyerɛ sɛ woama no low koraa kyerɛ sɛ ɔne prostitute koraa ɛnni twaka woayɛ no too low ayɛ sɛ ɛyi akwadaa bi a wosoma no sɛ woanyɛ ade bra ɛhɔ deɛ ankɔ yie wɔkɔyii ten Ghana cedi ɛde maa abaayewa no nso abaayewa no sɛ koo nhyira ka sɛ ɔbɛma no 20 million 2000 Ghana cedi na ɔde akɔdi Buronya. Abaayewa no sɛ afei deɛ ɔfrɛ Konhyira a, ɛyɛ message a ano ɔya, ano ɔden, sɛbe sɛbe. Konhyira tumi ka kyerɛ no sɛ sɛbe wo twɛ kankan a, ano ɔden. Na kyerɛ sɛ wadi awie, ah wei yɛ one show na ɔpɛ de akɔgye, ɔpɛ de akɔ shake asɔredan mu, hɛɛ saa na woteɛ? Wɔpɛ de akɔ shake asɔredan mu hɔ, na nti wawie, ɔne no awie wɔ saa hɔ no. Akwadaa bɛte sɛ wɔnte ase. Ɛnnɛ a mekasa yi, wɔde no abɛgyina ɛyɛ Sompa FM so, ɛyɛ Ahenni Asoɛeɛ a yɛdi nsɛm, sɔlto nsɛm wɔ hɔ. Ma yɛnkɔ Sompa mmra. Case number one, Esther Cudjoe, Ɛhe na ofiri bae? Bogoso, ne din a yɛnim no ne Ɔhemmaa Betty. Ɔyɛ complainant. Respondent, Owura Kɔɔ Nhyira, ɔyɛ gospel musician. Me ba yi, sɛdeɛ ɔbɔ Nyame nsamena ne, mepɛ n'asɛm paa. Nanso nneɛma ɛreyɛ ate akɔtɔ mu. Ɛna saa bere ɔgyina adaka mu. Me ba yi, ɔtu kwan tentententen firi Bogoso. Wotumi sɛ nsɛm ha. Court! Order in court. Piaw! Abena ɛte sɛn? Akyɛ o. Woba me show yi so a mewɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kata, prɛko, schnapp ɛne bodua, deɛn na apɛ? Bible. Afei deɛ wagya adua no bɔ. Wayɛ born again. Da Nyame ase. Kɔ he asɔre? Pentecost. Awurade yawu. Tatalasta, it's finish. Awie. Awie. Hey, ɛyɛ asɛm oo. Tatalasta, it is finished. Ah! Pagyae. Bɔ wo din, ɛyɛ me. Ɛyɛ me Esther Kudjo. Kura me Bible. Kura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni turo. Menni turo. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda yi kɔ. Aha, Abena, ɛdeɛn na asɛm yi asɛ yɛhu no wɔ socials no so bebree bɛyɛ bɛyɛ naawɔtwe mmienu ni deɛ, wo na wogyina mu ara a wo trende. Eh, asɛm eh, abranteɛ kɔ nhyira, wo hyia no wɛn? Pakyɛ me hyia no wɔ tiktok. Ɛyɛ dɛn, bɔ yɛn nkɔmɔ. Ah, mo deɛ nti a me hyia no wɔ ne sɛ, na ɔto gospel nnwom. Nokorɛ. Ɛna me kɔ me kɔ comment wɔ aseɛ sɛ I like your voice. Nti ɔno ne follow me na me nso me follow ne back. Ɛna ɔgyee me number ɛna ɔbɛ chat me wɔ WhatsApp sɛ meyɛ obi a me ho yɛ ne fɛ nti ɔpɛ sɛ ɔne me tena sɛ me ne boy a. Na me se oh mepaakyɛw nti wo a wo kasa yi as a gospel musician wo ne girl a wo ne no te? Na ɔse ɔno deɛ mmaa bebree wɔ n'akwan mu baeɛ ɔmo nka nokorɛ ɔbaa bi a ɔbɛfa biara na wa show no nti sɛ me me pene so a me ne no ntena. Na me se yoo mate nti ɛne Na saa bɛyɛ. tam abira na wo na wo nni boy? Paakyɛw daabi. Na saa tam deɛ na wo ne obiara nni hɔ okay. Nti me ne no di nkɔmmɔ ɛne bɛyɛ 30 minutes ɛna ɔka kyerɛ me sɛ mepɛ sɛ ɔbɛsra me wɔ Takyiman. Ah! Mede wo kɔ sia me maame na me maame sɛ Bono ɔpɛ. Ahafo Takyiman na ɔno ɔfiri hɔ? Me deɛ saa na ɔkaa sɛ menhyia no hɔ deɛ. Okay. Nti meka kyerɛ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde me kɔkyɛ ne maame wɔ hɔ nti meka kyerɛ me maame na me maame sɛ saa nkorɔfoɔ wei deɛ wodi agorɔ mede bɛkɔ akɔyɛ no adeɛ nti no mɛnyɛ dɛn mɛnkɔ ɔno nso saa ring no a ɛdeda adanse nti ɛma me suro mankɔ nti no ɛne bɛyɛ week mpo. Ɛna ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ waba Wɛsa kuropɔn, Western Region kuropɔn, nti me mɛhyia no. Na saa no ɛhɔ no na ɔbɛyɛ program anaa? No, ɔsɛ ɔba ha ɔbɛyɛ program wɔ Taylor. Okay. Nti me mɛhyia no. Ɛna me sɛ oh meyɛ adeɛ kakra nti no mewie a mɛba. Nti ɔno ara hwɛɛ na menwie na ɔfrɛɛ ka kyerɛɛ me sɛ wodeɛ gyae na me meyɛ me time aso a mekɔbɔ program no nti no wodeɛ akyire. Nti saa like month na yɛbɛsi mu this year yi ara Thursday mewɔ hɔ ara na ɔfrɛɛ me sɛ Ei Abena maba mo kurom wɔ Bogo so na awɛ. Na saa da ɛhɔ nso na ɔbɛbɔ show. Na ɔbɔ show na awɛ na me so mewɔ fie ɛna ɔsɛ o mepɛ sɛ mehu wo na adeɛ memfa m'ani nto wo so meka koraa wo mma na me so o wei deɛ mɛba na wei deɛ wafrɛ me bɛyɛ 3 times ni ɔyɛ sɛ mekɔ nti me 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 mete pragya mu a mekɔ no ma ɔfrɛfrɛ me saa me sɛ ei adɛn blɛ yi adɛn ɛna me deɛ me peke ne egyina me gyina ɔgyina kɔɔ ne so ara na ɔsɛ mo wɔ na me sɛ mɛyɛ aduru Golden Hotel nti wo deɛ bɛhyia me. Ɛna ɔbɛhyiaa me wɔ gate no ano na ɔpagyaa ne nsa na ɔsɛ meni ɛna mehuu na medeɛ me me ne no kɔ wura inside nti me ne no kɔ wura inside na ɔbisa me sɛ akɔ aba na me se yɛ agya na wana afrɛ me se me mmra. Agya maba. Agya maba. Ɛyɛ adeɛ yɛ Yesu. Mede m'adesoa nso aba w'anim wada wo dɔ ma. Nti ma ɔkaa saa na akyire na aberanteɛ yi sɔ me mu Ɔde me retwa ne ho te sɛ deɛ me mewɔ Wo wura Sunday. dan mu hɔ no. Meyɛ wura dan mu hɔ no. Na womiaa wo nofo. Ɔmiamia m'anufo miamia me to. Ɛna o. Abena, nya aboterɛ na wo maame yɛbɛyɛ titodi ase ntɛmntɛm saa sɛ wode me retu amirika na wotwa ɔde wo twaa ne ho no adɛn ko nhyira deɛ ntia ne style no no. Na mpakyɛw deɛ ɔna ɔsi miamia no mahu sɛ adwemmɔne aba ne tirim. Na na wokɔ no na aso ɔne wo kɔdi agorɔ kɔ ndɛ mpakyɛw nyɛ ɔna ate akonnwa mu kɔ ano tum na tena baabi a wote nnu wo so. Mɛto ɛboɔ no so. Ɔda. Ɔsɔɔ wo nsa na na ɔde wo rekyiri. Ɛno yɛfrɛ no Akanfoɔ bɔ float, ɔde wo rekyiri nkyikyiri die wɔ dan mu hɔ. Ɛɛ ayɛ sɛ obi a ɔne obi di dɔ like Ɛhɛn. Na Abena yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha, wohu sɛ obi tumi fa obi picture de to social media. Sɛ ebia me ɔhene ni nso wobɛkɔ mu bɛkɔ mu no na ɛnyɛ me a ne yɛde redi nsɛmɔne because asɛm wei baeɛ no meyɛ very careful wɔ saa adeɛ no ho. Wokɔ hyia bra no no na ɛyɛ kɔ nhyira no a. Ma mpakyɛ yɛ ɔna ne Ɔno a. ne structure ne face ne ring na ɛdeda ne nsa no ɛno ara Ɛyɛ na ɛda ɔno ne nsa ara. ɛno ara. Enti saa time no a mokɔɔ hotel no wabɔ show no awie anaa? Na ɔmɔɔ show no Na wie afei na ɔbɛkɔ afei na akɔbɔ. ɔkɔ akɔbɔ. Asi ma no di bɔkɔɔ, bɔkɔɔ, bɔkɔɔ. Afei na na ɔbɛkɔ akɔbɔ show no. Enti obisaa wo sɛ kwan so na nso wokaa sɛ piesie? Na mekaa sɛ o mepaakyɛw na Sɛ wafrɛ ɔse me me sɛ mmra, gya wada wo dɔ ma. Nti maba. Nti ɔno no ɔyɛɛ sɛ ɔde me twitwaa ne ho sɛ ɔsɔ me mu hu sɛ adwemmɔne aba ne tirim na ɔka kyerɛɛ me sɛ mepɛ sɛ madi kan aso pɛ dada na obi kɔ ne boy hɔ a dɛn na ɛwɔ sɛ ɔmo sɛ oh me deɛ deɛ sex na ɔmo kɔ a ɛna ɔsɛ oh mepɛ sɛ me ne wo have sex sex na me ne wo bɛ have no ɛma obiara ntena wo wie a mɛma wo 2000 sɛ yɛbɛdi bronya na wode adi bronya no na na me si yoo mate na mepene so ɛna ɔma me ku ɔna worɔworɔ me ho saa ta na mehyɛ short nika Na rɛ. wokɔ no na tɔ me gu w'asene. Mpakyɛw ae. Abaayewa, deɛ ɛkasa anaa deɛ ɛyɛ dinn, silent bees, anaa akasaa. Mpakyɛw akasaa deɛ no bia. Ei! Ɛno nso mmarima no sɛ wɔn tadua yɛ den ntɛm sɛ onya ate kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ no a na ahwiri nkyɛn. Enti ɛyɛ ahodoɔ se ne gu ase deɛ seɛ da wɔ dɔma. Ɛyɛ fɔ. Na kuro nhyira sɛdeɛ wɔto Nyame nnwom yi ne n'atopɛ mu ɔhye. Paso ae. Ah, na ne tadua ɔnso yɛ nipa tiatia ɛwa anaa. Paso ɛyɛ tia. Na ɛyɛ dumpuu ɔnsɛ yɛwɔ tiatia no bi ɛyɛ dumpuu ɛne ɛwɔ tiatia emu ɔha wei no ɛyɛ dumpuu anaa adawadama. Pakyɛ mu ɔha. Aww neɛ sɛ mpo wampira wo. Pakyɛ ɛɛ. Ɛkɔɔ ntɛm maa wo anaa ɛtwentwɛn ne nan ase kɔ anum. Ɔno na ɔpɛ ne ntɛm nti ɛkɔɔ ntɛm. Na ɔpɛ ntɛm maa piesie bɛma ɛkorɔ so examination no ama mayɛ no ntɛm ama magya wo kwan ntɛm ama wakɔ. Enti wobɔɔ wo drɔge. Pakyɛ ɛɛ. Abena twa ho 360 me bɛyi ne shape fɛ ne to ɛne ne figure gyina ha Shadrack mo fa nto so no ntwa 360 na mohwɛ ne to ɛmma. Shadrack no nso ɛna ɔbɛ adwuma no nso ɔno nso ɔhyɛ trousers black anasɛm Shadrack no ɛhɛn da no ho twa 360 ɛhɛn na yɛ sɛ deɛ wobuo mu kakra no ɛhɛn mmaa mmaa ayɛ ɔwɔ nneɛma wɔ akyire piesie bɛtena ase ɔwɔ nneɛma wei yɛ exhibit A to Z. My ladies on the mic, yo. Wei yɛ New Year Walankaki Bonza Music Jelly Permin Show. Wala walai. Mutum banza panie. Mutum banza. Hey! Ah, jaye. To ma wo bɔ wo dɔge. Mepaakyɛw o, wokɔ no wo drɔs no na ɛyɛ ate atunu mu anaa deɛ ɛfa wo to nyinaa bola da wɔ dɔm a. Ma mpakyɛw saa ayi atadeɛ no deɛ wohyɛ a wonhyɛ pants ɛne sɛ bɛduru. Deɛ asɛm na meka yi seesei mmaayewa nhyɛ drɔs ɔn sɛ debi a meka nti na wohyɛ bokoo no stretch no na wodi wodi adeɛ ni etwi aseɛ. Enti ɛyɛɛ saa no, wɔworɔɔ wo nan mmienu anaa wɔyii wo nan baako pɛ? Mpakyɛ wɔworɔworɔɔ ne nyinaa. Ei, bra yi, ne ho ɔden. Ɛnneɛ wogyaa no, ɔbɛbu aboro sɛɛ yi. Ne ho ɔden. Ɛna wobu ka maa no. Na ɛkyerɛ sɛ ɛbɔ wo to, na wɔregye n'ani, ne wɔwɔ mu, wɔwɔ mu, wɔsɛ mu, ɛwi mu, asɛ so a. Yoo. Enti ɔne wo da ahodoɔ sɛn, Abena? Pakyɛw baako pɛ. Ɔno mpo ɔmpɛ ne ho asɛm. Sɛ nokorɛ a. Enti ɔwie na ase, Agya, yɛawie deɛ a, fa me sika ma me. Ɛna ɛkɔyi, ɛkɔsii sɛn? Pakyɛw meka wieɛ na ɔkɔmaa me ten cedi. Ah! Agorɔ anaa? Mpakyɛw nokorɛ ɛna ɔmaa me ten cedi ɛna me to kyenee ne so ɛna ɔse wahu sɛ sika no a me me ɔde ama me nti mempɛ nti na sɛ na me sɛ ɔma ɔda aduane ama nti change no a na ɛda hɔ na ɔde maa me sixty cedi na ɛyɛ seventy cedi na ɛsɛ ɔde kan no na ɛkɔ yɛ seventy cedi. Na me faa ɛna mede kɔ sende maa no. So ɔnyɛ n'adeɛ. Ɔnyɛ n'adeɛ nti me sende sika no ma no wasɛne ne ma ma wasɛne me message sɛ stupid fool I have send the message never call me again I don't know you. Ei me kaa sɛ agorɔ nti ade kyeeɛ no. Adɛn na wamfa message no amba? Maa me delete yɛ. Ɛno nso yɛ exhibit 120 ten. Ɔse mɛmfrɛ no biom. Ma memfrɛ no biom na ɔnim me. Nti no ade kyeeɛ na mede me me fiti sɛ ɔkaa sɛ memmla no wɔ ɛyi Takyiman no mankɔ nti wɔn chat me wɔ WhatsApp da. Nti no mede obi number na forward recording maa madamfo nso ɔforward ma no. Ɔforward maa no ɔno nso de recording bae sɛ ae. Kwasea, otwam kankan. Wo maame twam kankan a ɔde awo wo. Jesus! Abena, asɛm a woka yi yɛ nokorɛ? Mɛyɛ nokorɛ. Abamuwa yi na ɛkaa saa. Ɔno ara na ɛkaa saa asɛm. Menye nni because the way a boy no, Nana Abrampa, akora no the way a medɔ no no ne, wohu sɛ me mebɔ mmarane nti mehu a, kyɛ sɛ, Ka saa kasa no kyerɛ wo. Ɔɔ naa na ɛkaeɛ. Eh ko ko nhyira saa na woteɛ hwɛ nkurɔ yɛ yɛpɛ n'asɛm paa me se pa mpɛ n'asɛm o mesrɛ sɛ wɔ yɛ yɛbɛyɛ yie wohu sɛ ɔyɛ ɔyɛ abɛɛmoa nti ayɛ a na ngosra no mo mo yɛ gu ngosra no ho fi too much eh sɛsi a baabi a wadu yi oh God menhu nea menka koraa. Me hu ɛ wei ɔware koraa still wɔbɛbɔ adwaman no wotumi sɛ ɛdidi ne mogya mu ae sɛ metumi sɛ sɛsi a nkawa no a wakɔgyegye agu ne nsa no I don't know ɛyɛ adwontofo ebi yɛ nneɛma wɔn a ɛfa mo yɔnko to makra ano ɔden.